NDC4 wɔn kɔ akɔto aba no MPP4 na ni yesu ɛsɛ yɛ no sɛ bi yɛbɛyɛ bibi di atia wɔ sini mpa ebo nyinaa ne sɛ adefɛfa NPP yɛyɛ no wɔn nso bɛhyia na asomdwie aba ɔman no mu hello Ampacho yetie opa nanso yɛfom bɔne wɔ hɔ yi enim sɛ masa doɔ no bɔ man NDC nyinaa no wɔn kɔɔyɛ no sɛbi suman deɛ ti sɛ nyinsa wɔyɛ deɛ bɛnia na ntiri fɛ yi wɔn akɔda ne bi na deɛ si yɛ no ɛnyɛ Ghana fo nwanwa ɛnyɛ ɔmo nwanwa sɛ baka kabe nsɛm ɛba yɛ nsɛn no ɛba yɛ nkum ɛba yɛ ntwa ntoo so ade bɔne bi akɔ abronsan bɛtwe ne ho no sɛbi NDC kuo no anim nipa bi nom ne nkaso ɔmo nyinaa ɛyɛ mmerɛma wɔ mo ɛne ti deɛ kɔsi yɛ ne deɛ ne yɛ bɔ mpa ɛsɛ nkensie na sɛbi ɛnyɛ nwanwa nso sɛ asie wɔte aseɛ san sɛ ɔhwɛ wɔn party no ɛfare bae na hyɛseɛ ne baabi a ɛde abɛduro no a saa na ti a na ɔman panin John Dramani Mama wɔkɔgyina Cape Coast mmerɛ bi atwam wɔkɔgyina trade fair ɛkɔka kyerɛ m sɛ yɛn Ghanafoɔ sɛ monim yɛyi a ɛba kakabe nsɛm yɛmmɔ no yɛmpa n'asom a NDC deɛ yɛn record no obiara nkuta bi anaa mebɔ anaa mebɔ a hello no crepa ɔman panin a wɔnyɛ tumi na nkɔ akɔgyina mabuna nim yɛ ɔkɔ kaa yɛ no odusu yɛ mpokura no yɛ ɔsan kaa yɛ ano no ɛni to ɔmo deɛ ɔmo esu ɛban ɛno no na maame mma wɔn nneɛma mmiɛnsa bi na sɛ bɛyɛ atiefoɔ no bɛhunu yɛasɛm na yɛka no yɛtu mmerɛ a ne akyerɛ osi a yɛtu no soɔ ɛyɛ NDC na nkasa mmerɛ a wɔn te so Professor Mills pɛn so ɛyɛ GhanaWeb.com ɛyɛ 13 February 2010 yɛwura kumboɔ the then interior minister ɛde tuo bɔ ne kaa mu kotwa ntorɔ sɛ nipa ɛna ɛpɛ ne ku no adanseɛ dɛ abie no yɛanyɛ no hwee NDC nti ɔmo gye tom wodeɛ no ɛto nkyɛn a saa asɛm naa no okɔ Peace FM online so 21st June 2012 ɛno so saa asɛm toɔ naa no wɔn san rekɔdo yi sɛ ɔhwɛ 9th July ɛyɛ 2015 graphic.com ɛno nso so yɛkɔɔ talentin ɛkɔ to aba by election ɛnneɛma a wɔn yɛɛyɛ na the then interior minister Marco Yongo ɛnka obi a wɔn no hwɛ fisɛm soɔ no deɛ ɔkaa yɛ ne sɛ violence begets violence yɛde nipa kum deɛ so bi bɔ wɔ aboli bi so deɛ no to nkyɛn a myjoinonline.com 31st August 2019 ɛno nso sa 209 na Professor Mills kura ne to so ɛno nso so no aberante bi a okokum obi yɛ ne yɛfrɛ no nyame kwame yɛ ɛyɛ akwasi adum kokum no wɔ sankɔre minister Muadem deputy minister of Brown of region then ɛna yɛkɔfa ne kɛm so deɛ no to nkyɛn a ɛyɛ GhanaWeb.com 11th November 2016 ɛyɛ yɛwura Collins Zelda ne nua a yɛfrɛ no Naba and I quote I Naba I am a fearless person. MPP are now trying to learn how to shoot guns but some of us have handled guns for more than 20 years now. How can you compare yourself to us? Shockingly, or the two associates can one year the nipa di wokumpa ɛyɛ NDC koyɛ mu Nilante Van Dapoy modernghana.com 11th April 2012 yɛn yaba Electoral ɛmra yɛto aba na yɛn yɛ agyen sɛ yɛkɔ kan hyɛ ni akɔhwɛ no wɔtwe sika ma nkɔfo ma minia twitwa nipa yɛ no ho asɛm so ɛda hɔ nom nkɔfo bɛtena akonnwa so pɛpɛɛpɛ ɛni na ɛnu ɛni nansa ɛyɛ 13th August 2009 ɛna nkɔfo yi wɔn kum yɛ nipa ɔdesɛn yɛ nipa baako yɛfrɛ no MKK ɛwɔ Kawukudi ɛno de no ɛto nsɛm deɛ bebrebe nti nso a mekan no ɛyɛ mani nsɛm ɔmampani akufo adubai wɔde nneɛma tutu kura mmerɛ di kan a amanyɛsɛm mu ntɔkwasɛm sii a ɔte bɛgya sɛ yɛnhwɛ ɛno NDC foɔ na ayɛwa so meanwhile ofoso ampɔfo bɛtu dwa ɛsɛ wɔn kura mpo na ɛboa yɛ na nsɛm a ɔde sɛ sofo azoka ɛbɛkeka ho ne adeade they planned it Omupa Yekrampo 2019 February 18, 2019 one more office Kumasi, Omukuma branch Bako. What you say? NDC Primary Term Bloody Daily Guide, 2 Thursday, November 22nd, 2011. One election Bako, and so Bunkrugu Yonyo, NDC Chairman shot, and Wednesday, 7th April 2010. So, Okasawoka, a better amount for that year. And I want to
enko mampani ba ye ya odem ihihye gu kwamu asen kasa ne ma no fio nyame adom mebo jombo adu abaso mebo Freddie Blame abaso because they were the then national executive we to niema and ye call primaries ye shall see polling station ye call return electoral area ye call constituency ye call region ye call national and frequency ya no start you ye ya pe constituency level constituency mako ko best 60 woman man to abani bi and frequency and this is the party we are talking about odi ano atun Kenya menti bi da say electoral commission na ye na gen so ye saa de no a emini akabo de besi embre bisi saa ya president a time and ye koto about 2012 district level district assembly election within my year 2 BJT say MPP ta de si ya nkini bi NDC for be na mo koto aba ye se koto babunu de ye wi ya koto ba de ye wi ya koto we say say abatro mu krono ni adwemboni nti obra ye nyina the same day ni ato. These are the people we are talking about. And Cambodia crowd and Cambram Pempens were to Yasha Media Bekagana, ye hear Genia, ye best sumo mino, more fortunate your mamma Dina Noa, ye now wake up crow, ye African cap crow, ye Nigarina dia. Now said your moon get trouble for alternative no by any say. One with your for the being token so, one with your wedding, any ding, and the babaji to me. So this one is a wake up call. Emma the ruling government, and I know Nana Danko Kufuado, a dear Pakoyam for your new share, you say, in terms of security, through Kandapa, Woma Yeduma Papa. Say all the countries around us, and Tokwe authority, Kusi, under Nadanko Kufuado, Asun Giatiniaba, Shagamanche, a crumple do baby, and some small, and Asun Jamaho, Shayendi, Asun Jamahono. In Tia Mumudi, Yabuta Yetasa Ghana for you, and say, Yakum Yelu Dikaino, Yanya Koyeno, Yesu Yakoda, Yasumje, your mind dog, Yamisro, the Obudi exam community Yakuan combat to Tama Yakono, and Womamoto Yampi. And some Papa Ghana for Solina, Nian Sebekase, and MPP NDC. Where the Sabias on Canina MPP NDC, and the Bilmontiasia, it would have hold our play. Yakuna would you for Yakuna Busufo, Yakuna among your four, Womyam before. Na minia obin kasa putuese ye pompa ye sadia mo mo nemo mo election mo pon Saturday we say no akoya tete ahurutua ohima ye ka ahurutua so ti ade ohima mi mu o agi u kire mi adeko lawyer agi u kire mi mu lawyer mete wonka wo wonketua na abro wo ma no abro e wo ma no o ka wachi esuche pani de wo wonketua no enti abi no hello enti abi no yes, in Gentian, Bible come once and oh, for some purpose, I know here, or no, you're and I get a brew as you were saying, I see a Duncan, and you get a brew and a couple to a man. Yet, for some people, a year of Luciani say, okay, can any message saying I'm some party air the year, and now one you tape not to say, tape will can't see him come Ghana for being seen my banning your popular. Maybe tape I'm cooking, and they are recording media coma, it was no idea to. It's a continent by now, because I can think he had not got you to be Wadiatu. It's one of the one coming in Kate, so one way of Rutia, and a tear don't get yadi, on what you are not coming at the Boninia, Boninians and Camponi. It was also yet a brewer, a Mukapoto. Of mine, Eddie, yes, letter IGT. Near sea or Tamale. A fear, one time and who ya, about we only are to the Timon police and to one among. And now you are there. In any case, a two am kotopi no man tuna bonting. One more to inside the iti police if we do amukoye no. No one man to me I inspect one. One man ya inspection. One man ya bibia and chan with some cocoa amuko the moja mpa huriye muda. Enti the year can ye can no. When the yesterday the man ye ja and this will become and I'm on your phone. We should name and shame. We should name and shame. Put it in 1979, 81, and 182. And the promise PNDC time 92 one where the campaign some ya the Monsacrada. Any part sabi na setna aroho. Na woni mi answer and will be a beka se see kai. If nan ko am de nkan ye ma ekoso nyina no. Embre bi kodu ye no mu so omo ebon e wo sa de boni mu no. E no omo force ye ma Professor Mills. Obeye tiri ni te Yesu mpo. Sabi. E se ono di asumdwe hene. Enso na de ma na ekoso na etan. Ba omo force timi de kan. E man kamanfo bi die bi. And that's Subana Muda Sukrem.
MPP there ignoma sumdie ignoma mpuntu yo nyema ye di nkunim 2016 ni say or how ni nyina echi no we stood united we papa ko ya kwon ti o man no ya nya boni but me wie but wo mo die obi anka mo se mo ye alternative adweye ni bo man mo fa metu dwa asunje no so ayikuta nso so a eno so mo se no dia eni obi nko nhira na busuefo ti Ghana po nyina sorry na GP so sorry national security sorry na jombodi e wo butrim no misro mo chefu yo lawyer yeda se papa yemfa unsi ha sei yeda se no wada je awie yi mesmeda lawyer duma kumba